having faith or say renya jidie abusiafo na otwe asan abetu yembio e dia sede mo de be matwe dia mpon yankopon London Ghana Menda Country for Sabbath School and afi chose mo pense mo kote mu nyinara ye ne usua adusia watu din se rinyini wo ye ne yankopon ayonkofa mu ye ne wa adusia no mako enson na achi mu no ye pese no ye ne etoso enwotwe no ohwa atifi asem na o se rinyini na se renya jidie ye versisia baby no I din a oni so oni papa de oni gidi heaven so e wo ho eno so one e de bae yebesan ama munyina akwaba na afa ye de at sedastron konso de amamo se de birada mafidie eda hasia ye ne mo eyesa adisua yi se na medi kan hwe e kan ye no kota mu ye ne wo hwe okwan ya befa so na yetimi anyini wo ne nyankopon ayonkofa mu adisua no enso ne ayi na atwi mu de no ose renya jidie maboafo no aye krado enche bia meyi omo de achew but ma yenkotie enyom emfree London Ghana Church kwa for home rasisia yebeda union kwafo ase wo enwuma omde adi
yen addition animo ede amayen ene mi wie ni sanso a na me de asede mu ode nso be ma 3ABN Ghana TV na fit Hope TV Ghana sa adwuma ko mienu yi TV adwuma ko a omode nyame asem da wuro nko a na omobo de kire amansa nyinara ankrankra na yi ntubo akakra ede boa wo mo ede miamia mo mfidie mu enti se wo hwe wo tie na se wo pese wo boa sa adwuma ko mienu ya obu se wo number egu ye mfidie nani mpacho fana frɛ obi bɛgye so na obi gye so akakra bitimbia no na de aboa sa adwumako mienu nam saa yeso mu Nyankopɔn so ahyiraw sɛ ndɛ ne wo first time so a hwɛ wo YouTube so so be subscribe to your channel no uwia na de nso nya adama no so na kyerɛ sɛ yesa adwumadi ya onso automatically no video no be drop wo you know so na fe won so watimi ahwe wonya bi nso ana so awo so akwakoma wunua mi wie ni saa de a meba fie ase na fe abusiafo wo me nchen ha se no mayi o mo de akyerɛ na fe yewi ayi de ti anu adusua no mo mi de mo so for Bismarck mensa ene ye wo adom mesan wo da kyerɛ eka me ho kyerɛ pani kyerɛ e mo akwaba ye nua bi dia da se de bia da eto nsafrɛ wa oba me ko manima Dr. Kwadwo Densi so na ene ye ne no e wa ase Denzi ye mwakawa ya nua Bismarck da se ene so ye to nsafrɛ wo watimi aba na me ko manimo a Sister Grace ababio so ena Sister Grace mwakawa da se watimi di odo abo odomo me ko eto no ha yinua Foster Twum so na ti eto no Foster ye mwakawa great me da se watimi abedu kayensa ewa munyina me da mwase ena afeso mamunyina akwaba abusanfo babia obia no si utura se na mema Kwadwo Densi to addition show about it so omiamo mpaye yeda wase Nyankopɔn ne yabankese wadom ne umbobro ho nti ode umma yabehyiam se yemesua wo Sabbath school no ejaye nuan ma yehia ha hya won so sebe ma nyansa ne nimde na wonsema ebeka no wo nkonkro ni akire na tiefu etie nyina no enya bibi pamfrim ne ntimi mfa mo brabo ne wiasem na ka opia nka dmanyafo etese ne nuanom ne adofo nyina nya nkwam ye kra eda wase akonya enya ne no beche wasem wo Kristo Yesu de monti amen good ye share kota mu nyina ra se ne medi kanka ye se ne yebetimi anya yebetimi anyini ewo ye ne Nyankopɔn ayonkofam na ye hwe kota ye adusua bia no kwasem se abusiafo ehu hia pa ye sanse ye ne Nyankopɔn ayonkofa no se emu ye din ne emu ye hwama a transfer into any ayonkofa bia ye nya no asase so se ye wo ne wo yirintam ye wo mantam wadwuma ba bia safoma se ne Nyankopɔn ntam no ya ema ya ayonkofa so aye fa wasase so ye sikasam ye bibia ekoyie enti na masa adusua we ehu hia pa se ye besia no na last week no na ye hwe adusua etoso ensom ye hwe practical prayers and ase mpae a ti apo mfasa adusua no ema ye atwe adwene si mpae bo ahodo so bebe okwan be fa so abo mpae ema ye hu se ne Yesu Kristo ema ye mpae nhweso ena mpo Elijah time na crisis aba na no hu nwane no obo mpae ma Nyankopɔn etie no ena afense se hu se abene bi wo kro mpo na obo mpae ya na ye wote se Nyankopɔn ansaye ye hu se ne adusua no ekɔ na afi ye hu se sampa bo no ye de bia ye sere Nyankopɔn ade de bia ye mpa bo na kɔ se ye sere Nyankopɔn ade ba adusua no me hu se o bo mpae a tonton Nyankopɔn afi so kan bo ne kire Nyankopɔn na afi wo request ade wi a wasa da Nyankopɔn ase enti mpai bo no ye mvari no ma de bia Nyankopɔn ma menye se Nyankopɔn ma menye se de bia no kwa ye nda Nyankopɔn ase ye ntontom no ye praise no ye nka ye bone emfa nkire Nyankopɔn ne de ya na yakata so adusua no ma ye hu sa atrapoi na otwi mu no ye hwe se renya gidie sanse se ne ye nyina ye nim no gidie se ne adusua ne ka se obi se gidie te se wifi wumfa wani hu na so pese o connect wo ho ko internet na oni obi di nkomo do picture whatever ni na ebeye na so obi amfa na ni hu wifi na de yeda sa na gidie akwa ye enti se ne o ka no se ye gidie ene ye ntimi enji ndi nso a ye Nyankopɔn ntimi nya ayonkofa enti asem bi se wo se wo gidie no etesen
ugidie no eye gidie a ema wadwene mu ye wontanta na se wadwene mu ye okesene ana se ugidie no eye gidie a emu oden na etimi blusom etimi konanim na etimi ma wo ne nyankopon nya ayonkofa kese ana gidie mpokra mpo no ehun fareban ene nkrabata na etisen saa na otwi mu no ye pese ye hwe gidie ho asem ewo hase na afi ya hwe abra wadwene mu be ye wontanta na wadwene mu aye okesere no edie na wonye emfa ho no ena afi nso no se ye kase gidie mu oden a eya etisen na afi kura mpo no Yesu Kristo gidie no eno ne ade ben eno ne ade a saa na otwi mu maboafo ba beboa na afi ye nyina ye di eti enum na afi ya hwe de betimi asua afrim nti fa atwerosem no yenhwe yenka abosem no ye fa free Hebrews chapter 11 verse 1 nka abosem no Hebrews chapter 11 verse 1 yentie de twosem eka Snafe gidie ni ade a yenda so ho ahotoso ne niema ye huhu adansegye amen amen good I think say we ne adusian fa pempa ye baba behwe ehu asem wa adusian mu na fe ye hu entrasia na definition and say explanation de be ma sa particular definition we are what they are magidie no but yan twas na fe yan hwe adusian na edikan de ogima say just give me a sign and I say mamen sentrani bi keke yan kan bibi ewo Mark chapter 8 verse 11 and 12 yan hwe adibi wo hono ye ko bisa Yesu Kristo asem bi wo ho yan hwe na esi wo ho any response a Yesu Kristo de maaye 11 and 12 Mark 8 11 and 12 na Pharisee fon bae na ofiti ase bi service no se nsem hwehwe ne nchen nsenkyerene a efiri soro ede so no hwe na ogu ahome ne honhom ka se adana ne mai ehwehwe nsenkyerene yi ekura mesem se o man ne mai nsenkyerene bia amen amen. And actually, this is just after Jesus Christ a year nsenkyerene a ofidi nipa 5,000 with bread kitu abi ne fish kitu abi no ena sankrofo we be bisa me sure say sankrofo kura no mo di bread ne fish ne bi amen ena omo ho ye den no am say yenko bisa opening we question say dey amen say ne bi kura bo show moto ena o me bisa Yesu Kristo sa question say omo mo nsenkyerene a efi soro adusia ba ne enya no ha adusia enya ne say hwase fafiri Egypt nsenkyerene a Moses ko ye yenti enya fa ahudie pa edi Moses yachi ko eni na otwe eno mu kohia opokoko aha eni esi hu se gidie eni nsenkyerene sunsuye wontemu gidie sees beyond the dark times nsenkyerene so de what has happened no eno gidie eni nti wo hwa de sua na o say just give me a sign odo ma me nsenkyerene a magye edi do obeka bia magye edi manim ha ya me de wo beto aso mu na wo na ankaw ana wo ka okura wungu manya nsenkyerene ye kai Paul mra ofiri poso a enkepo wo senke ya wo mutimi baaye na ya soja no mote ho wado wasa beta no ho no wo waka no omo ho ni na hwese Paul bi we de je nsenkyerene we de che bibia we de wo yi pa na nyamsuma yesum ne no nye nsenkyerene eni edi akire baabi wo nsenkyerene ato betwa enyema nyina ato betwa na enso Yesu Kristo edi awura hye ne mu ne de onye dai wompa abada nwanwa se Pharisee for by Yesu Kristo se ma nsenkyerene se de odi ka kan ye no pano no kra se je kan kra wo ma chichiri bi he omotom wa means wo di bi he ne motom wo kwakwe Bible na antworo na enso betimi ase na bi hye ne motom wasa be gina wo se ma nsenkyerene de be nsenkyerene na chewe na o he se do msi ko o se ma ye nsenkyerene a efiri soro on se Yesu Kristo na wo ni nyina gidi Yesu o etu wo mo Yesu Kristo ko ba o ye nsenkyerene wo ye ne ma ni nyina no wo se nya onye nyame ba etu wo mpese mu prove se Yesu Kristo be ye bibi kese amomahu se efiri soro nsa no ma ginadi etinka Yesu Kristo wo ho no mo gini di ya okwa Yesu wo ma ginadi wo mo de ne ye evidence based what faith that's a evidence ni ho no mo a wo mo nyi bibi ani eni nti na trosem se Pharisee fo no wo mo nyi Yesu Kristo ni
wɔn mo atoto na no bebree enti wɔn sɛ sɛ wo ni nyame ba no de a ɛne ma yɛ nsɛnkyerɛnne a ɛnya saase so demo ɛyɛ dɛ efiri soro mo mo akɔsoro hɔ da na mo hu nsɛnkyerɛnne ebefiri hɔ aba yesu kristo yɛ nsɛnkyerɛnne wɔ deɛ efiri asase so ambɛka sɛ wɔte asase so de efiri soro eti nka yesu kristo ma engine so efiri soro mmra ɛna mo agye na di debi na adesua no ka asɛm biara there was a what they needed was not intellectual what enlightenment na nyansa adesua mu nyansa na no mu yɛ dɛ wo mu ehia na mu no mu hia de spiritual renovation sɛ wo fie yɛ fi ana ba bia te hɔ asɛe a wo se bi yɛ renovation ɛdeɛ bɛ na wo yɛ wo paper na wa plaster na wa sa paint wo bo sa yɛ fine wɔn no na wɔn adwene na adaking so much sɛ hon kronkron ntimi penetrate fi sɛ wɔsi gidie nyame na de ma na sɛ nyame afa gidie na ma wabɛdɛ na watimi ate Yesu Kristo ase eti wo nyini ni sɛ wɔyɛ nyame ba ɛno ne adesua ehia yɛ pa wɔ sɛ because of our lack of faith deeply because of our lack of faith may we remember the words Jesus spoke to Thomas. Blessed are those who have not seen but believe. Enti ye gidie nyina de a ye hu so. Says eno sa de a enka ye ya metu Yesu Kristo. Enka ye nyini ni. Nanso nam se ya metu no na trosem no ebiebie nsema ne a kire ye unlike say ye no ye de ye 6,000 years of what Bible a ye kenka ehye ye gidie den. Jufo no mu ni bi na no kra Yesu Kristo ba ye ogina mo anim na kese mo gini di se eniema wo ye nyina wo ye nyina no obi akra ntimi nya bi da wo fie kra wo ntimi mfa pano ba ko mfidi wo fie a family of 4 how much more pano enso na dey feed 4,000 people extraordinary anka eso mo de gini die na enso na so mo pegidie bibi agina so ni ntini wo mo se maye nsenkyerene ene Yesu Kristo se mini nsenkyerene bi ade mamo. And the key is to focus on what affirms our faith. The key is to what affirms our faith. Faith, not what brings doubt. Adia emechin yebano enye gidie. That's a pass what they have fasa addition we mobisa form say gidi hu addition na yesiano ye koni na no ye benyamu ntiase pa yento aso na afi yenhwe ne etoso amienu addition de ma o se Yesu hunu ye ngidie and as Jesus sees our faith me pese ye be kan akenkansem ahodo miensa bo hase ne de niema bi atoto niema o se ne Yesu Kristo kan enkrofo bi hu gidie hu asem na fi ya hwe adusua betimi asua from first of all no yenhwe Mark chapter 4 verse 40 4 verse 40 we time okay Marko 8:9 chechemu aduanan no na wose won se adent na moye ehofo se adent na mo ni gidie amen na fi yenhwe Matthew chapter 15 26 to 28 28 to 20 26 to 28 no all right say na obua say enye fese wofa ema aduane tuma nkraman ma na o say ewom erade na so nkraman ma no so edi mpropro a efiri won ewuranom epron so egufom enobi ena Yesu say ne say oh oba ugidie so enyama osene ya wope na amunum hwa ne baba no ho eye ne den amen good we Canaanite woman no nso call Yesu Kristo honum say ne ba yare na Yesu Kristo nkosa ne yare no de Yesu Kristo so ekan no afi yenhwe Luke chapter 7:6-7 and afi 9 no yenhwe se ne no so esi Romans officer no so ne look at etre enso nchechemu ensia na Yesu ne won koi na woreye aben efie no no astrafo ha so panin no soma ne namfo biba ne nchen bese ne se owura nha ho na mensa ne se obegina mesuhye ase
Enti nso na mamu me ho sɛ me fata sɛ me ba wo nkyɛn na kasam no nko na mabɔfra no ho bɛɛ ne den ɛna ɔte na Yesu tie no ɛyɛ no nwanwa na ɔdane ne ho kyerɛ nkurɔfoɔ kuku a wɔdi n'akyire no sɛ mesɛ mo sɛ Israel mu mpo menhu gidie kɛse a te sɛ amen. Great. And Sister Grace, you show you share gidie miɛnsa ho asɛm a Yesu Kristo kan first of all no ɔkɔda bonto no mu no na ehumo ba na asuafo no tete no sɛ unua yewu no de wo de unhu ye na Yesu kɛsɛ na mo party mu ni gidie sa ɛno ne first one a yɛka no Mark 4:40 no ɛna second one no nso a yɛka no Matthew no nso no ɛyɛ owura Canaanite woman na ɔno nso ne bayare na ɔkɔ Yesu Kristo nkyɛn sɛ ɔnkɔsa ne yade ɛno nso Yesu Kristo ne na no baba no ehu sɛ wa express gidie bi a Israel akrampo no extraordinary. Then yaba Roman officer na ɔno nso Capernaum ɔno nso ka sɛ Yesu Kristo hu krampo hia sɛ obeba me fie o ka asɛm na meba no ɛbɛnya ahode. Yesu Kristo dan no hwɛ nkrofo na nwanwa owura yi wo gidie sa Israel nyina krampo me hu sɛ obi wo gidie sɛ me nyina ana me nkasa na Sister Grace sa gidie ɛho asɛm ɛte sɛ me da ase tie for dia hwefo so ya da nwase sɛ mo de mo fidi ato ha sei me sɛ wo se Yesu se yɛmfa nasuafo no gidie ne ntoto oba no ana sɛ oba no gidie ho hwɛse na gidie ne sitie me nua me pɛ me bisa question bi sɛ hwan na wo gidie de wotimi gina dem aso dem preach na wo gidie ana sɛ Sabbath school teacher na wo gidie ana sɛ obi a wonam abonte kanyamsɛm na wo gidie ana sɛ sofo ana sɛ elders na wo gidie ye ba behwe hu sɛ hwan na wo gidie me sɛ wo hwɛ quotation edikan na ye o se na Yesu hunu won gidie na tifia asem na hwe quotation edikan no a o pese o kire se na suafo no Yesu no wo madidi abom ono wo madabom ono wo ma wa yensencheni bebira ma wo mahunu Yesu asankrofo yade na enso ebra na ehum ni tuo no wo mo antimi ankai de na papa na ye de ono wo ma de wo mo na nante a kyeso wo mo gidie no ehu se wo betim so agina sa gidie no so akasa manframa na yedin emo mo konyane Yesu anu wada ne se bra na be kasa na mframa na nyedin na papa na se na de mu ni gidie sa ade ne che se ho no kra no me fa so magu Yesu anim ase fi se de o ma ye no Yesu pese ana so no pese nko mo ye no o ma ntimi anya ne sa na de ba oba yi so die ya che se oba no no fi no obi ani ba bi oba ne firi me se na wo ye ne nsenkyere ne baako bi na oba ne beto so na oba ne hunu said no papa yi me beye oyale me beye ahombone ahye ne mu yi me beye honhom bi hye ne mu yi a me pese ne ho tono no me gidi sa papa yi ebetimi asane ade enti Bible say osun ekọ oba Yesu nkyɛn ye say Yesu o ka kyerɛ sɛ humembo David ba o say Yesu amfie no na o say nasuafo ne ka kyerɛ ne sɛ papa obayi dwa ye ho dodo eti gya ne kwan no wonko Yesu ka kyerɛ sɛ aduane a ye de ma enipa madie no o say da bi o de di kan o say Israel fie edwane ho na me baaye enti mama mfansa mama mu 47 mfansa me no uti we na so so oba no say still papa hu me mobo no say no aduane e de ma nipa madie no ye mfa mankrama mani say me anka meka say the man is very rude me am meka say na wo kasa asa me kire but oba no say senkame masters ni didi ne bi gu forma enkrama man so ti mi sesebidi we che say oba no ogidie say senkrama no betimi asese bia didi a ono so ne ba no obetimi asese bia di na Yesu hwe oba ne ha na oka se oba ogidie so menua oba na ne anim senko ni kwaso nya di gidie no onu moma benya didi ama wo mom ni Yesu atena ache wo mom na didi ache wo mom na da ache no wo mom gidie nuru saa entimi no mi enu so ya som nyame ache se na ye gidie sitie ye fre akwanhwefo anase Kristofo ne wo gidie anase amamamufo ne wo gidie wo se sa gidie ya wo ka ho asem ye gidie a emu odu pa ye wo se ye timedi ye ho to ye nya gidie wo awurade mu ho se bibia ye bia no se ni gidie a menim de abrabo besi akwakosi afa nti ye nya gidie sa so na wo John 2:23 ne so a wo se bra Yesu call Passover bia wo ba no wo start so wo ye nyanka mfa se wo ye wo sa yade ye sa ne ma no wo se nkrofo no wo no gini die na wo hwe wo ha no
who said gidie no mu gie agine die no enye wo makoma mana se wo mu wa ho ade bi foforo bi Yesu die ohu ni patra ye hwe ni panis ba nyame hu akoma ne adwene mu wo hu se de kwan o mafa so wo mu egine die no enye saa kwan no so na bia na wo makoma ene wo madwum ti Yesu hu wo mo se na wo musuman ene wo mabrabo sitie menua se de baye yankasa nkase abrabo mu a bia ye ba sorry de mu ha na se bia obi ba be special prayers a se wo hu sofo se sofo na enhira adekode so ma na otimi to ade ne kra hyeda efi se wo gidie wo sofo ne nko amu se sofo di ho a otimi ka se bia me be hyira me ba da bi ai se sofo abansa na me hyira me ba bia me be me birthday sofo ma ya me nya me birthday efi se ye wo gidie wo sofo ne nko amu obi obeba bebo mpa ya ma ye bia ne gidie wo ne mu se na o se timi nya gidie ma ye nua na se nua yanya gidie ama obi a ye ntimi o se de gidie mpo ni ma obi ntimi nso ani enti o se timi nya gidie wo enua mu se ye nua betimi aboa ya ma se o gidie wo mu nkwa de ye betimi anya ayade ye sra frɛ nyame ho no ye betimi anya bi ye betimi anya e friends say gidie no ahwedie ne saa so na obasa Luke 7:1 to 10 so a kafa soja panyine no menua se me kra me kan we na abo me birim bis ni pay wo gidie too much wose na koda obi aka na kola ya lo fan ho bai Bible anka se ne ba wose na koda na yale ne servant yes wose do an odo ne nti woso mama ye koso mo nko Juda fo mpanifo nko Yesu ote Yesu nka no wose mo nko na mo nko kanche ne se makola yale nti wo mna be sa akora ne yade me pa ye pa ne chew na wo koye ne hwe do mo kan wose papa wei wodo ye man menua se ye wo na ho kire wa enka wo soso betimi aka se bibi papa bi afa ho ana wo se wodo ye man afi soso ya sorry da kwa landing Ghana dan etimi kwa wo ne si ma ye enti Yesu ampunity ifi so hu se papa no wa doye ne atenka honhom to ye so be kwa kosa ne ba ne yade wo kode be ne si ye papa ne sa soma be ka se ka sam no na wo ka me ba no beto emma ha me mfata so wo ba me su hyase enti Yesu e ka kire se no ye no se da bi me wie soja panyin me kasa obi nkwa wokọ me kasa obi bra wo ba enti wo so kasa na me se me ba no betom Yesu se me hu obi o gidie ti se papa we gidie da de gidie be na papa ekuta mu odu se wo se me nkasa keke wo se nanu masem no kura mponti no e ma ne ba no hoto no do so mo koye no ne hoto na de me bisa se me no mi no so gidie be de kitaye ye fe ye hu Kristofo ya so nyame ache e de be gidie de kitaye ma ye hu se ye wo gidie ye de ho to ye ho so anase ye bompa ya enim se nyame betie anase ye yale na obi foforo bi bompa ya ma ye ogidie se nipa no bompa ya ma ye hu betimi ato ya na menua e wo se ye nya gidie o se gidie no wo se ye gugu so aba na ye gidie timi nyini fi se ye hu ye gidie so aba entimi nyini so wan ka o Bible gidie ntimi nyini so wan mompa ya gidie ntimi nyini eti e pese ye gidie nyida e se ye bompa ya na gidie ntimi nyini menua ye de toto so say Mark 9 no so a 9 so 23 ni we no so no so obema oba na ne ba no so mumu na wo na sonson sante ade no de ho no wo say Yesu say gidie na wo no obi agidie na obi die nyepe wo wo say Yesu say wo ha no a wo say na Yesu say no say ube tumi a nioma nyina betumi aye ho ama wo na wo so obu wo say hantam na wo say na ntam no ara abofra no agya no tie mu se e kan se meji midi na boa me wo nya menyie no na che se na nka wonyindi anase na on digidie so Yesu no ye nsenchene ohu bi de no bi agidie sitie no afa ho aye no ho adwuma enti wo ye asa na ka che na tie no wo sa tie mu ka che se ugidie o se ugidie ase ha no se o ka che Yesu tie mu ma otutu na ho mbone a na esie no mu no o kasa ma ne nyina tutu ye menua ye wo faith ya sole ye wo hai ye gidie pe wa sole me ne sen me gidie wa safu mu ene sen me wo gidie pa se betimi aye nsenkyene na se betimi abompa ya mo bi ho ato no wo ye gi company nti wo betimi wo gidie me ya so fo nti me wo gidie na obi ya na wo gidie anasa wo me wo elder nti me ye elder nti me wo gidie wo se ye mo bode se betimi anya gidie mu oduro se me betimi di gidie na ye adwuma menua gidie akodoa no woka ho asem oka gidie bebrebe kire yen se yenya gidie ni ntimi fa ensom erade ye ma ye gidie mu nyedu free se ya anya sa na wo se ye gidie no enye obi a oka se me wo gidie na me wo gidie obo ho a wo ka se me wo gidie me suba me ye me ne ya me ye me kasa me preach enu ntimi wo gidie
adisua di ma ye se enye obi o te sa bia de ogidie obi o ase boy akora ketekete so na ne gidie mu odo iti de mi bi kan se me gidie te sen e na wo so so gidie te sen na Yesu ka se wo se ha se wo kan bibi wo ha no wo ka se enye se obi a wo se o ye gidie no wono nko na na chese wono na wo gidie but eniema bi wo ho a ebetimi a strengthen wo eniema bi ebetimi aboa na ma ne gidie atimi anyini empaye ene sa adesua na mekan nti oye bi ma Abraham wo se Abraham de ne ho to no ho so o de ho to Awurade so no wo ko se Abraham fi waja fie ko no nim ba bi e wo ko but Awurade mu gidie nti okoi saa so ka sa fa ba Isaac ko ba fore onya gidie o de ne koi na so nyame ye nkonimdefo oye bi ma Moses oye bi ma Job enti me so me no mi no edru ye so se ye bompa ya Awurade betu ye gidie mu se Awurade nhira ye no mo ye no mo ya hoden a ye betimi ya so ye gidie mu ebra wiase ko na yiye ye e wo Yesu de mu nti amen that's ade a everyone says sa amama mu fo no bi no omu nyina on ba Yesu nche no obi ase Lord nanso mra wo mu mem no mu ko Yesu Kristo wo mu si teacher unim se uhunu se ye mem omo bu Yesu Kristo se wo ya de ketu abi amongst them wo ye chechirefo keke bi no omo ne nam nanso ya mama mu fo no mo nya gidi o papa no mu omo se Lord di om de man no Awurade na wenum se o chechirefo wo mo no omo nam no se o chechirefo na mama mu fo ka ebu se Awurade yo me da sister Grace so as se ne wato go na afi wa compare gidi ahodo no e de amaya ya nya emu entiase pa wa agidi form ye hwe se na sister Grace a chechi mu de asimbisa wonsu bebisa o se wonsu betimi express this level of faith esa nkrofo yi a express ana asema yi na wo se ye ho asem ye nto aso na afi ye hwe o se faith is not a feeling and as a gidie enye atenka yanka bibi wo Ephesians chapter 2 verse 8 Ephesians 2:8 yanka asem Ephesians 4 ngoma trembi no nchemu nwotwe no na adom na odenam gidie so agemonkwa enfrim wara enyankopon achede enfrim nyumamu na obia anhohoa ne ho. Amen. Enti kwalodesi yanhwe osigidie enye atinkenye enye feelings. The feelings there utimi sori anopa se me feel se medi aduani gare. Wa wo hwa se me feel se medi banku. Osi gidie ntisa. Gidie enye feelings. Na aka se we de me feel se me se. On change enti Christopher bebre ho se gidie no mo nim se o pa sori dem the way I feel e bi e beto nyum the we are feeling a beca nyame asem de we obi betia mu no na chese o gidie pa it was gidie no enya tenka ena atenka so enya de enya gidie se de ye de ama se adom na o de adom ye age ye kwa enye enwumem nti ne ye ka o se Yesu Kristo ehu ye gidie no se de man de no ka ne de beka de besi we Yesu Kristo dia me no se de etie bia onu nkuto ne hu ye gidie ya na ye fi se ye ya manipa hu se we de ne gidie ne so Nelson say was spiritometer na kede major spirit and ka be won say ankrofo no kra bia fi so omgidie so no obi ho ti a waye din a ne gidie ne ye de ewo eso kra che sa no ma no entimi no mi no bi wo ho a ese mi no mi ne hwe ne hu ne yie pa say eto da bi wo ho a obi ba sorry ha na so e bia the ni age ne ho eya sa obanya me fi a wani beje but obi wo ho no ho obi so wo te ba bi no waye din a onim so oni pakra de oni gidie wo ho nanso enni kwase yama ne basa obi ase de nipa yesu no tie no obi betumi ewo gidie enso oba bi a he doesn't get involved and I say bibia on pray ne ho say de obi person ehu ne say oh de o en de kire say o de oye o gidie ne it was say some people might feel as though they don't have faith because they don't feel close to God or are not what they should be as a Christian. But faith is not about believing. Faith is about believing and trusting God, not only in good times, but in darkness and in storm. Once you be I said the ATN, A, B, and then near GBS in the city of Benas or no, OGD. Now, to be or how and I said, be bonny be to know. I said, the GDN, Ira. No, I say, I know, and oh, the feelings. I think,
wo ma nipa ehu gidi a wono gidi ne se o how brem no kura no koso wa de egi nyame di o how brem no koso wa de eyi nyame a enti adesua ne de ma me no mie no pa se ye hu ne se enye se ye feelings anase ya tenka no ebe ko soro ne ye gidi na ya de ya to atwene baabi fi so se adom na ode agye me no mie no enye nwuma ne de ye no asafo no mu enti me yan hwahwan ho se wote saa no ma na se abebra ho ase no wabɔ mpa ya kyerɛ Nyankopɔn se ɔma ogidie paa yie me kai se me sua de me ne lady bi wo school ho and also I've heard you an Adventist I used to be and I'm kind of say you used to be what happened na de no ba akra na kyerɛ me and say o say ya ba asɔre dem a ba me da kwa dem a said de ne ma me ye no wa hwe ya beka se gidie ni bia o che sa ma me no enso o se odu fie na bibi kitwa bi ne ma me na se na bema buo ni gidie bia it was what sort of nyamesom is that it one dey wajai because who bibia o see to da bia ye mo bebre sa na tie bi to ye wa ya brabom ni atetena mu a ye gidie no ye hu kura yira wahu ene na adesua de ma say no ma ye nya se gidie no atenka bi e ba hia da ma hia na emom se bibia to ye no koye begina ensohwe brem ne o ha brem no ene be ma me no mbienu ye hu se ampa ye wo gidie a Yesu Kristo hwe a oba obehu se me no mbienu ye gidie no eso enti wa de snap aba na eto to ho ma ye ya ne ye tene saa kwa so wo gidie kitwa bi te se snap apa ka be kasa ama be patutu arho sam se me no mbienu ye ti ha no tedi ebe bia no ya atenka ye gidie no ye nsu nkoduro saa enti nyame ma ya hoden ne ye nti asem na se ne adesua na se na me nya atenka kaka keke na emom ye nya gidie ewo Kristo Yesu mu no na bebo ame no mbienu ewo nyamsom mu amen Amen. That's it. Dr. Kwaju Densi why de pa na yeah before we move on let's try another twist they say gidie ya atenka dia na de minibia ya chede na nyame de ba de minibia se de metimi aka che nyame se mini gidie nyame fort wan cha me gidie no say can say yeah no ye be chiri mu say gidie ya de a nyame de cheye ene mayen etimi nya sa gidie no je se ne sister Gracie kan say woman back on ne wonjie ne kro bom price Nyankopon help my unbelief ne na che say nyame etimi boa yen ana se nya boa yen me etimi nya sa gidie no enti se me che na se mini bia nya me justify se me ka che nyam so mini gidie die me fan because nyame ma enche me David ade o person o kire ne se nyame ne to ne nsafre ye enti the first a year nyame eye ne se ofre ye na wo respond to then your faith na increase. All right. That is how it is. It is Abraham. Ote bozumfie na me sore ne ko. O sore ya wono no ko no na gidi ne ye dey. Nyini. Eninti no se nyame na de cheye. Nyame na bai wo nche be frɛ. Okay. O na se bra me nche na me no benante. Wo po a then you get it. Se wa mpo na ba o de gidi na ma wo ne benante. Yo, the that's point how be gije nyame ade no Aye. what the adom no ama or ma gidie no all right. it won't mean ka say o de o ye Kristo ni o gidi o ye Kristo ni gidi ni enso ni gidi That's what doing gaza we made am say ke yento asona yenko yanim yento asona fe yenko yanim examples of faith afei na Hebrew woman na define faith power chose we may hu say na faith now yenko Hebrew chapter 11 verse 1 to 7 obo gidi ahodo bi so ho no ma ye pese ye hwe ho asem Hebrew chapter 11 verse 1 to 7 a part of enkabo 7 free hasay na baye enti awurade asem yes na fe gidie ni ade a yen ani da so ho ahotoso ne niam a yen hunu ho adansegye that's right na yemu na titifo no enya adansepa na gidie na editi ase se wiase ahodo wo de Nyankopɔn asem na esiesie nti de ni tua efri noma ena adi mu na ebae yes gidie na ebe de bo afode a eso chen kendie ma Onyankopɔn eno se na onam nya adanse se otene yes ifise Onyankopɔn di na hyede ho adanse na eno so na se uwi mpo a odaso ekasa yes gidie nti na ofa Enoch ekoe na wahu wuo na wahu no efise Onyankopɔn be fa no ko intra na ansa na obefa no akɔ no onya adanse se oso Onyankopɔn ani 6 no se
na sɛ gyidie ni mu a obi ntumi nsɔ ani. That's right. Na ɛsɛ nea ɔba Onyankopɔn nkyɛn no sɛ ɔgye di sɛ ɔwɔ hɔ. Sir. Na ɔyɛ wɔn a ɔhwehwɛ na n'akyiri kwan no akatuafoɔ. Sir. The last one 7. Gyidie na nea wonya hunu ho adanse ba Noa nkyɛn no. Ɔde daa ne ho so siesie adaka ma ne fie nkwagyeɛ. That's right. Ɛno so na ɔnam buu wiasefo. Na ɔgye di ɛho tenene ɔdedifo. Amen. Amen. Ba o to aso ka obebo Abraham so din, obebo Jacob din, obebo Isaac din. Omina express some level of faith. Foster. So hwe gidie nhwe so de ahodo ya wa abobosi ya. Ehun adusua no ete sei. Yeah, me da se pa am se e kan ni nyina no. Na question na obusa no. Na aha na ensa ni nyina pa se uba Yesu mu agidie no. Na eda ka se uba respond wa. Respond wa. Yes. Na require action. Yes. Obedience. So, nse we nim nyina ma untimi nya gidie no. Enu ntina anti-grace die no. Sa different about 3 people are on by Yesu nkyɛn no. They acted. So what I say, Into share I can cancel my kick ya. Pacho. Okay, I can cancel my kick ya. Hebrews 11 na. Nti I would tell you busa me wa say. So okay kan ya. I say eden na o hwehwe okwan na unya hunu ye. So o say gidi ni ade a ye need so a ye hunu ye ho adanse je. Nti na eden na ye hwehwe kwan a ye hunu ye. E hu say nyame body ye ni ho. So what I say. Ye hu ya na say ewiase na wo ho. Esoro wo ho. Enipa ne abo we wo ho. Now there was somebody who is behind all these things. Yes. Or no anaye. Yeah. Ana dachi heaven so ewo ho. And also one e de bae. Na dan e ekọ ho. Yes. One e be me akọ. And also hu gidie. Yeah. Okay. And no ana disua no emi hu say say gidi na yesre urade say de di kakan no yesre no ho ahoden ene mpabo a odi be mayen na odi mayen so ahye nkran ahye ngidi din say nia obo wiase no a o say dachi bi obama wiase no na say bit mayen o say o gidi sir 1 number 2 and o say juma ben na gidi edi wo wankasa adanse mu ene wo nkrase mu gidi ugidi a eden ene wo you get closer to God. Yeah. So what I say. Na eboama unsuro bibia o wiase. Yes. So what I say. And a third. Okay, kan ya I say nia efa Onyankopɔn ne abode ho. Ade ntina say obo ade Onyankopɔn e wo nti. Ema no ye emrema yen say ye benya gidie. You see. Otimi ade nyina aye. So otimi ade nyina aye. Ade ntina obayare. Na unhu se Nyankopɔn na obo wiase no se fitani eye ka na se ka no ese ya otimi ye no Nyankopɔn a obo nipa no adetina odo konanim se obayare a onsa na yare adetina uhia awo a otimi ma wawo adetina uhia yere uhina kunu a otimi ma obi eno any gidi esiti nya nti ese ye respondo me emphasize respond and then action. Okay. So, entina the obana oka say ye mfa duane mama enkraman no. Say no, enkraman po e bi go for mo a ofedi. Yes. So, I centurion man no say no de kasa na me ba no kran po ne ho beden ho beto no. Ohu say onipa no sonko bi woni mu a obetima ye nia ohwehwe afri no mo. Good. Afei obobo agidifo Samson Gideon nom ni ade wo nyina no ye kra de your president omo de omo nyahwe but they relied solely on God ti yeso no as I say
send omo yesu omo trosem no ye momodin na ye ma ejidi no so enko kan afei oboae ema ode Luke chapter 17 no ka say sintia beba the name se beba no onue na so onsa tun sintia twatwene say obi fom wa fache no 7 times 77 ana siafo say erade ene tuyejidim sir so what I say so they know say nya papa na ka no eye no kre but their standard no entimi nru papa therefore or increase on faith sir so what I say it is say o ka say ene fa ne fo so che no na say wontimi abo say na ojai eno ana gidi a it is snap yaba no wonni bia sir ubejai na fi obi bowa o de sika nkra na betwa no sir so what I say sana yesu hwehwe enti gidie hwehwe action o kan bibi wa say respond to the Holy Spirit and ask for more of him in your life. Yes. You see, ask for more of him in your life. Nti mwa ahwe kunkuna yen se de tie no ejidie no eni bi na ono ana obeboa yen ama ejidie no enyi na etimi aye se de tikanfo no ye no na ono so aka che yen se ampa ejidie so. Amen. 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 Me da say Penny Foster why are there pa Nyankopon ehiraw say wonso why no sa e de ama afa yen hwe ne di awie na afa yen fa nsore yen ade so Yesu mu gidie na say the faith of Jesus Yesu gidie no Revelation custom be yebeka Revelation de na yakan bibi nso Matthew Revelation chapter 14 verse 12 na yahwe bibi nso Matthew chapter 26 39 to 42 and Tibakonche Revelation chapter 14 verse 12 mame. Okay, mommy nhwe adisem etredu mienu etredu na nchechemu du mienu. Wase eha na hotefo bo waseto. Wona okura Nyankopon ahyade ni Yesu Kristo mu gidie. Amen. Amen. Good. That's Revelation there. Yenhwe Matthew 26 39 to 42. Yenhwe asema ewo hono. Yeah, 26 39 to 42. 39 to 42 just say. Na oko nanim kakra de nanim kobutu fam bompae se maja se betumi a makruwa yi nsa me honko nanso enye se nya mepe nemum na ope up to 42 36 to 42 na oba suafo no nche no obehu won se wadeda na o se Petro se montumi ne manwe don hwere baako monwe na mompae na mo ankonso hwem honhom pede na honam emre okobio ne mpre no so kobo mpae se meja se ye ensa me honko a na gese menum a ope enye ho amen Amen. Opani chere yenhwe Jesus Christo ni mugidie no ete sense ne yitu osama yakan ekwi de adesua no pese o kire nyina se gidie mu takashi nyina ene Yesu in catering no French for where the boss say crème à la crème. Cream mu cream. Yes. Die de mu die de. Yeah, that's right. And then what the we are the no. No person o kire say ye gidie nyina we obobodi Abraham wan mu nyina gidie ni we pay wan mu. Yesu Kristo mu. And Yesu Kristo so ono so ba sa so ni gidie no wie ni papam. On so say akwamefo kane no ya kamera ne saa na so Yesu Kristo gidie no ni ya kahye de gidie ne de ni gidie ne wono tia wote ne papa mo se meme ne magya no ye baako betimagya mu nto no so ye dai atime mu gidie be ne chewe eti Yesu Kristo no pese ye tra no mu eni timra ye ka emransem no ho no esese yi Yesu Kristo gidie no so firi mu ese ni nyina akọ pepepe emransem du no oka obi nka Romans 10:4 mabe Romans 10:4 okase bi wo Romans 10:4 do be bibia on ka ma me 10:4 wo se de say na Kristo ne emra no awie a ema won a wogidie nyina kotenene mu amen amen yes Kristo ne emra ne de awie ye ema wo mo gidie nyina de kodie trade mu adentra fi se ne mu ne ye nyi gidie eti wo se me se de me metimagya mu no me pese mo so metena me mu na mu gidie na hede awie peye
Enti the person says the faith of Jesus no and no nesi ya chiri kwai. Ye place more emphasis on the law. Ni ya ja Yesu Kristo jidie no. Di ye kwa nkwagye mu no. Ato nche. No person otwe ya adwe susu se. Si ye pe nkwagye paade a. Yesu Kristo mu nesi ya jidie hye. Onu ne die ni mo ne sahene jidie mu sahene. Hwede enti no ode asuafo ne de baaye. Na ka muwura mo ne nenam. Wose montra hantwe me. Obeba na mo ada. Munim de yekoso wo. Wo mada say tam. Wose monsore na mo nyere, monsore. Monwai na mo mpa ye me kwasa aba. Oba bi no masa ye dey. We ye gidie. Wo munim de eba. Se ye nim de eba ke de gidie ni awrehye mu nyina be hye Yesu Kristo mu. Enam se ye nim Yesu Kristo papa ni ntino. Ye de yadeda. Yesu Kristo education person che se me na wo say having the faith of Jesus means to have Jesus abiding in us. Ye hwe Yesu Kristo gidie chi kwano ni se ye ma Yesu Kristo ho kwano watemu enam kwan be so ye pompa ye Yesu atrosem no ye ni afoforo che. These are the three elements of a good Christian. Say obe pompa ye obesu atrosem no na wa share with gidie odi afoforo che edinti no ese se ye tena Yesu Kristo mu and thus have the faith in our hearts, for Jesus is the foundation of our faith. Yes, Kristo ne ye gidie no fapem. Editi no say entinam kaza was French for say crème à la crème. He pa ne gidie asibetim. Ye say ba Yesu Kristo nche. Editi ade so ne nyina wo de ba na wie ye no. Wo say me ka kire mo say munya gidie wo Yesu Kristo mu. Mo tena mi mu na me so betina mu mu a mo be yenkurim defo na obonsam no nyamo so tumi mo me ne dase suafo no ye nyi Yesu Kristo nwa wo se ye nwa ne mompa ye se de ono na emre na duru na okobom pa ye kire na ja se asema wo se meja se betimi makuru enye dai na so se ye wo pede a sare na ka Yesu Kristo hwehwe asuafo no se de wo pe no ne ye be ye betina wo mu ye be wi ne no abompa ye Neso hona mre yintu antimi edinti mema ye nyina ye mfa gidie hye Yesu Kristo mu ne ye hu se Yesu Kristo ne mra ne nyina wie ye me ye ntwe mra ne tan me ye ntwe homeda ne tan ye se ye ne mpendodo a ye nya gidie wo Yesu Kristo mu no mra no so die no so ebe wie pe ye mai onya me nhira ne die mu nti amen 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 medamase ma ya de pa onyankopon nhira mo abusiafo monso madam asese mo fidie mo anyem free hasia ne mo ayesa addition no kwasem se sua gidie ho addition pa yemnim yese se ne ncheche mu ne se akọ se bia na wo gidie wo foma samre de ma ho so na bompa na nyankopon tu gidie mu na ye makwan ma abusiafo adi adanse se de ba bia dinema mu gidie ne timi asisi wo mabrabo mu a anka bu se no kwasem nyankopon na ayeso no otiase ampa se ne wanfo wani ehu se ne kwan efa so ma adebo baaye na ebaaye no saa na event ebesan ba Yesu Kristo ma ye to simienu a yemfa ye ni hu no eno so ebesi saa na chosem no kanti yemma yegidie no eso enkosoro nankopon sho next week no adusua no so beye kama papa wo se bone asempa no ene mra no sin the gospel and the law. Nze sansem fu ya mabobosi eye nsem a etaye akristofo timu kesene. Ye behwe sene edi akotene. Until next week sa share wa ase e de sadisha no ebebrem. Onyankopon enhira mu nyina. Si utra se na my sister Grace enhira so mai. Achebo mpaye da wase. Asomdwe hene. De odi abeduru ni. Ensem ye de agu ya se de agu aba no. Hwede ampo mane nso bebre fa hye odi kronkwan monyam. Shirametifo yetifo ene yahwefo ne boa ne de bia do momfo mafidie ne nto ha sei yen baaye so ahodi bia free mu no yeso hia na mu shira ye nyina ye baaye ne ye obi akoma so ade ma no kopem se na wo twese ne ye behia wo Yesu die mu nti amen amen